won betimi aboa na Ghana de hye nso etebe pie mu e wo man mu na se wakugya to abro akaka se na wo kire mu sem yan kan kire Ghana de hye nyina sem Ghana ban ego so ene mpanifo mka biewom edi keta ho ma aboa ma Ghana de hye a won mo Israel nso woto pie o man Ghana se be ya ntokaba na yekoso no obi ho entimi ento etimakram enti wani nkra hodo a osofo no hwe o man Ghana na monone enkita hodie so Samuel okujata burakwa ede ho sabeto dwa awiai yede mo kiremu ede esomo Yantua kase bone so na Ghana Health Service ede nsema todwa echemu se ye monkey pox yarewa no se o ma record ye 6 cases a eye cases e wo man nim no abeye ye 91 no mu chema ya de yarefo no mo bomode atimi ahwem na mo mo hwe se ne ebeye yare na ntimi ntre enko echi na mo de ye nsema ototememfo anim so mo nkom akomonto o mo yam e mo mu nsure san so mo de hye papa egu akwam se ne ebeye ntimi entre endu echire kra san so no mo chema atememfo no momode ahwe se ya honidie ho nsem be ya mo ahiade se ne ebeye on betimi abom ho ban de free eye monkey pox yarewa no san so ana ho so obi rashes aguna hwe no ambe no na mbombomode na kache no nko hu aye doctor se ne ebeye a ebe hu se ye monkey pox yarewa ni bia na se enye bi ansa no watimi aben obi ntu hu se rashes egugu obi abomode anetu ne fo se ne ebeye a obetimi akọ ayaresa bia nti we ni nsem a eye Ghana Health Service for ede abetuda Yefri apomudi mane afia ni fa nkyere mu ewo nwoma esuamu na masebadwane ede ma de hia wonom ewo Krabiri East ewo santimetenem eye onyina echampon akwasi jamfi odensam atudwa echirim temekese no eye adusuafo mienu a wonom etwere eye BC nsahwe ni bia headmaster a wono no eda school edi eda so eye Big 6 Educational Complex and ewo medema ene ne private school a ewo asantemetenem na ewo Krabiri East mesenem ekire mofra yi sei wonom edi school fees kanti ene se de tie bia no sanso hwe no wonom twere bia enye ye kram dense beto dwando ada ena enkra ne nyina ekire mu sem ana no chese wukwade twam yi ema mofra no ekwaso makwatwere wonom BC nso hwe no na ye nkonta kwazibo ne beka ne se mathematics na no ena okyekire ne eso mofra mienu nsem wonom nyina nso ya sabe yefurukro mu ade enuanom mienu ena oka kire mo se mo maso odin ye pa chese mabomade aboye mfita doku ena school fees no muntua na sabe school we no enya bad ya we enya kwa enya fa ne kwa school editima ya madwen se maboye mfita doku na nso hwe no amkwa kwahwe no school fees ne muntua de a ede ena cheche fo ma kire made sa ba ya mfinhye de wo hwe no yemfa ntua mo kan sente no moboa kra nso hwe moboa nya de mbetwere bi ena cheche ne eba maden so mofra mienu nsa ena brosen bi a eben bia ya wonom action so hwe no odom ko wura dan no aka kire mo se mo da afia se ne ma loke mo tonso hwe ne mo ntumi ntwere bi da na de mofra mienu nyina kokogu dan nim ena ode kredo bafua ede to dan mo ka kire mo se moboa kra nso hwe ne de e osimo e mo ntwere bi ne ena matwere bi chene no ena ndo ada ensam trevor ne mofra kwadi nko na mo titem se je no kre o chekere mo bane ya kwato mu dam kukuro ede kredo bafua e kire mo se nya do be mo kwan menso no matwere bi nti nso hwe no matumi antwere bi na ne mase badwane ede ma de hia wonom ewa Krabiri East onyina echampon ekwasi jamfi e kire mu se yanka chechechire ni se wo post wonpo wa reporting se gakoba eya post for them kwankwa che no na mo made nhwehwem fanfan na mom ne mran ne bedi sefa esafata se obetuma koda afiase a onkwankwa da afiase visa ne moto na watu no etan se sabe abofra e chonso na wo chenso wo chechire ni ntino ompene kram na mran se che mo made ene mofra wo manya kwanya ancho so hwe me twetwe kwa den sem editor esamtrafo anim mas boye yes I me buy class on the way the prayer or buy no be do me hands no or my back do me hands no the pay or the pay and make just one no I let my car no the chini no the share if you be able to say you are saying I no mutu you mo de credit you sudden
because okay say me post come now when me na ko na me ko fie na into so ma me try no dey question on lucky ya how much there is what you say eh small girl bra also bra who's going to say the big sister I want and the last week last week it's what I'm last week Wednesday we actually said and then no one my house Jacqueline Adwoa also bra also chasing say what you are doing what did you say eh dear car it was on a day to one month or about to say some room Master the deep part is Batios. I Mr. Batios wa power na das we enti ene a wotie amofra mienu a chese mo twa bi so hwe ne bi na school amokwa na private school eno no medema asante matem na school ni den the big 6 educational complex na headmaster ne den de Batios ne kirem so mo the school fees kanti watuma ko bi dan ade mofra yi abomodin akoto afiase wodanim akwakoto credit obefu de atum so ma mofra ne ntwere so hwe ne bi ampa ne ampa ne nuane ampa mofra ne ntimi antwere na ye Kwabiri East MP so be china tum ne chino hwe ade a wepihunti Sikapa mofra na ate omonka no Kwadwo chese oji nipa num bi ho a wonti ase ade a wo ye sebi nyansa ban ne wom den but e wo mu say awofo na anya de se o mantumi antua fees ne fees sika no eno na mo de etua chekere for ka na momu no emna kwa so no anka wo de mofo na mo twire wi ase de ti o beje wo no mo set eni ka mo twire nwie na momo mo wie na mo beje a wo tumi no obetimi aka men sign in ma exactly so when tia make men sign because answer na school ni results be ba obekọ SS no prospectus no ba kwaje no o was so call ni JHS na headmaster sign bibia ma no ayet say testimonial no ye ma answer na wetimi aba SS no into oba na oka che ni say oh wo de me kan ti me nya ma wa edenye obekọ peska na ba betwa because person nko school no MP kura kire say this is not the first time mpesu aso and this is the second time we see mpesu aso o kire ma last year kure bi sisa adentia entiji wa chi nipa de tu afiase ansa na ombehu nyansa ji wa kodam kakra na meme ade tete me kwa ne so de mofra ne kwa share dem no oloko prono no se obi ade na tu afiase aden etu kwa na sabi senkola ya wu anka bending in fact abonya de na mo anwuno power abonya ye fucking papa onya ye fucking sesi amofra na betimi akwatwere nso hwini bi age next year ani eno kura na je o musan ko school bi emo because school bi na betimi akwaso akwatwere nso wo mra won koye classes debi nti awofo na bra na mobra ni nyina ye kwa onko gina no sika ye nkoye nim yanto akase bone so ani eda so agina aya adesua ho nsensem a na so afo na hwa adesua ho nsem so ewo man Ghana eye Haruna Idriso ede atodwa echemu se ya de aban eye ahofama se ombebo modin aboa se na be ya adesua ho nsem betimi akoso ewo man mafa na ani na niam omuhia ewo school nim nina na ya de aban ebetimi aboa no de arehemu nsem yi tudwa wa bra okosra ye La Salem school a eno no mo cho ye BEC so hani bi ewo ye la de Kotompon eye municipality ni ma cheso bo modin ekoye se na be yo betimi ne mofra no akasa na wa mama rehemu no mo soso no etimi atron so he no mo fe esro bia emfa Enquires examination ho no ne ya chechefo ne so etwetwe komo chiemu eka che mo se ye mahama ban yi de ombe bua hwe se bibi biara omo be ye se ne be ya desua ne adekye ho nsem ebetimi akoso ye wo man ni mu de ombe bo modin no metimi aye se ne be ya impuntu on so betimi aba aye adesua honom no mu chiemu ya de omo hwe se school fo ne so no o show mu nkran se ye bi sin so hwe no mo modin no mu nsua de no mo ntro ne mo mo ntro mo ho efem free eye apo ho nsensem bia bibi biara ombe ya eye omo results ne be
attend ya na say ye betimi apamo o free examination hall no munjai apostle de de bi o munyi from adwene mu o munsi ade na mu nu say de o mokwa kwotro na ye de a chechefo na che o classroom na eno aho exams no ma set de ma wo mto monko no monko tro mumfa hu bia enkotena examination hall honom na okono na ye director general e de Ghana Education Service enim na shebedwani e de la dadi kotompon retana odele sowa aneko examination center hall ni school mufra no kasa ye na bro ani omo kasa no din same say e de tuja. What we are urging you today is you are the wealth and the future of our country. Therefore, proceed with integrity, nothing more. Proceed with honesty. You can pass these exams in honesty and with honesty, and tomorrow you provide leadership for this country in honesty and with honesty. So we trust that you will maintain your composure, remain calm and be confident and conquer mathematics. So that's how government and members of parliament will learn. The road I passed was not good. So it means I know coming to school, you suffer on a bad road. As I have come, I've seen the infrastructure of the school. Windows not good, roof not good, doors not good. We learn. So if there is government intervention, we'll prioritize these last schools. Eni ya wuti ye eyo swafo na hwa disua ho nsem wo manga na mu Haruna Idrisu ne krakrabu na ye minister for defense Edward Omanebuama ene samchofo twetwe komo na oche ma emofra no hwe na manfa apo anto omanisu na emomamunsia de se ne be ya da bi no ombe abeye penimpa. Just to let you know that we think about you, we care about you. We know it is mathematics. Just do the questions that you can answer best first. Don't waste time on the difficult questions. So please, if you meet a question that you cannot answer, skip. Go to the next question until you get to the end and you can come back and begin. Yeah, uti ye Minister for Defense Edward Omanebuama. Ntamuko piem wa hefa la dade kotopon na mokoye. Na mo ko bonsra hwe se omo soso kro mo ko school na mo fasa o ha no mu bia o ha no de obi a okwadwo enti omo tie so mo ma ebi ntomo fra no o mbesiesi bibia kama sa mo na bibia kwa kama pa se ne be ya u ko sua dia wa hu se adusua ya me kwa ko sua yi dia bibia ye kama wo honom wo hu ebi wona ma u ko school kra na to adwendwen eye pa no so beboa because do baby ahwe windows ni be said ya tutu aye na school pa mo fra timu aba sabe ohwe dan ni bia asenwamuom na nipa mate na obi te fam na akonya ba ko na nipa miensa te so aya na wanwan se ye wo mpanifo okrum a nso wanka ni ya wo se befum benya asemti no sika ye ntwa kasebo no so na ye ntwa kasebo se ye mpiem e won krabo premier ye ko piem otamane potem na members a won mba mode aye adwuma o petroleum eye tanker drivers no and afin so liquefied petroleum gas LPG ashankafo no kokwa pai wane mu kire mu sei won ba be yo ye kire pa aka kire Ghana mpanifo sei ememe ahodo a chese ne mbo modin akofa fango ene gas no wo kwa kwan ne nyina tete apansam ne nyina da wie se sabo amakoni yadu edi sabe adwuma mu ye yo adwuma nti anya de mbetime de omonkwa e de agura tope kan mpanifo ne chese ko pie mu otema ho no mode ya ye gbatire kwa na mu tirem se atete apansam etan ade bono be no maye takrade sa kumasi ne bupe ene mmemme ahodo bi a ekwan ne tan no nyasem kumakura na shankafo ne kirem se adenti na sabe mmea ahodo a wanom timi kɔ ekofa fango ma ekɔ ekirima Ghana de hyenya bito yedi di dwuma na shankafo enya bidi ya dwuma no na akɔ fa se sam fango de aba na wo ka nam kwan so adese aten edu bebe na kan bia bu ahwe na fango ne hwiegu na shankafo no spare part ne bubu na ka yi sai na maintenance na ka na eba wonu mu chemso mabro ton Ghana mpanifo yi ayedodo wa mu chemta bana de twambe hwe mo bo senkaja ko ma be siesie kwan ma mo hya sana kwam yo ye che nanso no bo hya wodo mpanifo hye no mandi so kra na nipa be tete mia hodo a o ma mo ne akofa fango e kirim se enam kwan bone nti o ma mo de afa ka asam de ko ba bia kane no o mo ha kampo a na ye 20 Ghana cedis nanso na 50 Ghana wontumi ntua adenti bone ba na mo de aye na man prefer ka se mu kire mi se ene mani mu yada se prefer me se kwana de ombete omudi bomade ombete se pu na ombete dwa wo man visa sabe ashankafo monya bone da so momade yamfa ka efa kofa fango mesum nipa na kwamba na monam so ne sem sei
ato nsɛnhwɛfo anim. Me a chocolate driver. Debi amenam kwai de menam so almost 25 years ni. E kwani de internet ye. Ye hu sisa ye bia. Debia dade na ye tutɔ de ye cars ni sa. Obefa akodu bebi akobi na wo ka na anya problem wom. Ukɔgina kwan won so na police for betete unti enya ye mfonso a. Kwani de nokura nyame anim ni hayen because ufi vako runabout. Ebe sinko aha just 2 kilometers road no. Ubetumi de 30 minutes wo kwan no so. Udu enim hɔ de a ende bobo enye kura hampo de ye kakra. Enti ye bre ye drivers ni ye bre wo kwan no so. Ubeto shocks, ubeto way. Be endo 2 weeks. No asan ko shop. Kwani de enye from hase edi do kokpon de. Masa is too bad. Go. Tama undu ona ubo dwenti no we nyina lusu. Tipia FM say quantity ufa drop your charge first one person. First na komuje 20 cc akwani nyamuje 50 Ghana. Se kwani ye ufa drop your ono so be charge wo aba form. Ti self okada wa am say na ukọ run about charge 50 Ghana. Am for cars say cars na wo na maintain to wo mo board den. Nti asra man wo hwenya mi anim. No hwe no mo ye kwan ma nani tire yanza do mo seje be ya no. Man wo ya mo mu temme bebre a chem. Ora bo makwata ye ko strike e wo krom ha. Mobile e be pa ye chow ka kire ye say wa man e be 1 week pe. Contractor ne fi kumasi eba be ye kwan ya man. Be sin de o ma fi power ko. Wei aya hyenkafo na kosem e na watie. Na ne kwakura mo no ana hyenkafo no eye Tanker Drivers Association. Wane mo chairman no eye Shaifu Mohammed. Okase de wochire mu say. Wo ma kwan de nyamenum ne kure ni aye very dangerous. Hu pa wonam so na wonkwa e de sem. Ne du pempenso bi mpo na tanka bi mu no hwifom say kutupa ma. Na lata homa na chetem na nipa nkwa na de sem nti. Enti Ghana mpanifo ne sabe wo ma ni huna de ana. Safe de mo nam na fa ngugumi. Hu pa se nkwanhia besi na betuma age nipa nkwa afri ne sem nti. Wo meye kwan ho bibia na. O kyerem se ye kwa ni wo to so mpanifo ne so kra. Wo ma mpanifo na bosum mienu pe 2 months. Se mpanifo anya hwe pa de na we cheche besi Ghana ha no. Wo beti say yes. Wo ma sipu a won betedwe e wo manyim ekwan ha ya adwen kasa na nam odo a ye mo ma Ghana nti no na ye da so te saa de mo behunu mfuturo yi ana se de oman ni nyina ehunu no ahokira ye wom no e wo kwan we hu no na mo behunu se tanka ba ko pe emuni hwe ekwan yi mu a hwe deposit a atwa ha hia no nyina ye ja se eja bi to ha se sie ya wo de electricity na ma enya asem keto a na nipa ye wom o na Ghana mpanyimfo bi mu anwene ye ho se ye na ye boa oman na ma na den akoso no mfata ya na ya 2 months no kra enu obefre yen na one ya kasa afa kwan yin ho nti yesre ye ma 2 months no se ommo modin ano mo meboa yen se de be ya ye betimi aye den afa yen tuma pa afira ye ne Ghana nyina okwan na maye am ya timi de aye adwuma ade akoba bi a wo se ye kobia ene BBC a na nya ye ne aye because ache enye nne o se ye pake ye nwuma gu ho se ye pake ye nwuma gu a me ne wo kasa yi Burkina fo nyina wa ha na ya se ho wo beba okurum na wabenya isane nti yesre mpanyimfo. It's official. DLFM 106.9. Enti eni a woti ye eye Tanker Drivers Association no wadam ti training ne den ede Shaifu Mohammed ena wote ne nka nti mu ankasa motena kurom ahwede ye kosi na tanka bebia obefa nya obi nkasa putu onhio ne se bi munu hwese si anya nkwanhia na abai yesere mo adamo mo awo no mefisade ye koso no hu pa sika yenkoyanim Yantua Kasiabone so na Eastern Regional Chairman Edema MPP Amanyoko no Jeff Kunedu Ado Ellen Samatuja HM MP Poema Antem na kunya no mo 25 na emo moto aba wo mfimpi mienu ene aduonu na anim na chese NDC Amanyoko na timije baako edi free omonsem na emo masakra na abato na ebeba so no Jeff Kunedu Ado ne de na adwini na ne se NDC Amanyoko no 8 seats no mo wo no de ankomo obeji aka mo 25 no sa ne be 33 na emo mabato no kwa wie na chese NDC Amanyoko no krati mi agiba ko afiri omonsem o mo krampo no aka mo 25 na chese NDC Amanyoko na timi aba benya enkono na ochem no hesa wo hwa abato ekwa so ni na poema ntemu na chese MPP Amanyoko no etimi edi nkunim wo honum ye papa sanse ya de o mu gina mo na so o ma adwen sen kombetimi age wotwe ne kra afiri NDC Amanyoko ni nsem na emo mabato na ntimi ankosa ne
omo pɛ no na omo kyem ya ade omo buabo omo hu yie pa sa ne be ye mfimpi mienu ne aduonu nwɔtwe ɛyɛ abato no mbetimi edi nkunim na ɔde nsɛm wei ɛtugya wa brɛ yɛ Eastern Patriot ɛkɔso ɛwɔ Koforidua ana ɔkyem sɛ ya ade omo bɔ omo homɔden yie papa na ya ade abebre na nso edi ya esan sɛ na nneɛma akɔ no mo wodide pa sɛ nka mfimpi mienu ne aduonu na ya abato ne de MPP amayoko ne bedi nkunim na emom entimi ambasa into osiro bibia se boni biara obia ede ye omo no omo fo omo bone encha om no mo hwe se ye mfimpi mienu ene aduonu wotwe ne de ombetimi agino mo na so na ebe ya akonya no ombetimi afa ya ye to ye le ka se ye tsunami jampantudu ene be bofa o mai Ghana mu e wo MPP mu se e wo bi se dudu se eye mala bo se dudu a jampantudu and a fire earthquake be the shaking of MPP or Ghana man. Now, a woso ye, region Ujina ye, Eastern region. A net loss of only 1 seat. 24 out of 25. DLFM 106.9. The camp now, Senator Frache, and Yenina Obofoko. Ewu wura no beka eya ni edi party na enyim no bi behu se ebi aya anye se anase uti ekire na ohwa atana mo aye tu ye ene niema ye na kan sesa asaman kese ne abrimpo enka ye hwere anso wa reho pa na meka no ya reho sem say ye 140 osahi votes endu one polling station we bia pim sound ye betimi dey jai sa city no isa ne say ye hu ye wa ban mu a ampim da kon kasa ye wa ban mu a ye chiri ye mo wi ye be kasa sa tufu sa ye sa fa hasa ye ntiase mo mi emfanya esuade DLFM chinabi se bibi sa e ba ne ye kasa ye be ye den ye tetie eni ya wuti ye Jeff Kunedu Adonu na ye Eastern Regional Chairman Adema MPP Amanyoko no Enwachi anaye Anthony Osei Agyei onaye Eastern Regional Secretary Edema MPP Amanyoko na di tudwa na ochemu se ade communicators bebre na didi atempa ni titiri na yem na hyebedwafo no ewo social media chese sa subanyo mu yi na di na entwa ye kra na emom osiro bibiara se bibiara mobeya no de animguase bebre MPP Amanyoko no munjai se ne beya omo so betimi agino mo na so no mo bomode ade hyepa egu akwemu se ne beya nipo betu franka ede MPP Amanyoko no 150 ne aduonu wotwe no ombetimi edi nkunim. And Debia no Yeshia is one of the things that I keep repeating. Say communicators, both in-house and a serial colleagues. Ye pesere, na ye pese ye bomb who pine because Madina Mutima party no Nashumbo. Ye Agyei say communicator and a serial colleague or police station. Electoral area, you bet one year upon who find work of running in party. But I never wear money a day, the position I take it in the constituency. Obefe na communicator or funny MP, next plus of Canada. And yet they see a bit near who find because of that president. See a best party no Europe or change a book as whether my party is right or wrong, it's still my party. And then I dare see you. Because there is a party before every individual. The party in one individual in Akoto presidential, Yakoyi polling station, Yaba electoral area, Aba constituency, national, Yakoyi presidential aspirants, Amomadi Yanim, Yabefre, Yenimsobia, or Baby Ujina, Yakasa, Yabekan, Yema, and Monte as Eastern Patriot members. Because if we are, if you be a say Obabeka. Eni ya uti ye Anthony Osei Agyei ono na ye Eastern Regional Secretary Edema MPP Amanyoko no na krakra mu na patron Edema Eastern Patriot Francis Enum Boatin edi tudwa na otwemu se ye ekoyi omote ye ewa abra 90 Amanyoko ni te akonya so ambo omodin abo adwumaden se ne be yo mbeje akonya no edi friend Amanyoko ni sem ewo mfimpi mienu eni eyedu mienu ni mu acheso ombo omodin ama omsetimi ka akonya no chema se de mebu na ewo mantem omodin anka omuhumbom no munye adwumaden se ne be ya mfimpi mienu ni aduonu wotwe no MPP Amanyoko ni betimi abeje akonya no
I was not part of the funding, but the purpose was at that time now MPP was in a position. They were trying to gather people, share ideas, no more now meet me at the power free NDC. So that is how come the group came to be. But at the end of the day, MCC Nipa Bibli am I focus no any BBR and S because as you see an Nipa free baby all constituencies across the country may be a Ghanaian distinct. It's a new media now I say I platform in share Honda area so you need a share now I be a home for now to have my ability and first way to the MPP so as I had Ababa at the end of the day no that is how I say Eastern Petro ebe ye ne butai simple for any some the Eastern Petro at me abom and in my yes I do it's there for us to socialize know each other ye kasa platforms will be a who be any man ye wine is animal it's a nedumadi no and I feel Eastern Petro I did 10 years so we are trying to plan 10 years anniversary for the team and the platform and the people on the platform that is why we are here at the end of the day abebo party your opposition near power in ano man telling my power be adomo sebi almost information. Eni ya wuti ye eye patron edema Eastern Patriot eye Francis Enum Buatin na manibo ye nsem troni continue Kofi Obo ana de besom ye. Ya nto akase ya bwanu so na no kwesi da atwam na ye mema nyina da ponda wi ase nyina da wonom hye ho fa o man Ghana nso yense yegire mu na yetwifa mu pam na dwumade ne kwaso no ena Chief Executive Officer Edema Amagashi Herbal and Spiritual Center Apostle Dr. Samuel Amagashi ede adesre ede eto o man Ghana titiri ne mmarima ne nyina anim se yema ye homode pa na odo akese mra ye ne abusuafo ne nyina ntem efise mema ene ye abusuafo tire pa na no bebo ma abusuan kekere nyina da no atimi akwanimum Dr. Kasemo ana wo kire mu se ade abakwa di baabi atete wo mamu ne se edu Mother's Day ni so a krom ha de papa baabi abafa bia na ye hwehwehwem ena na mamfo mfikira enkwampe wa na mai epo na nam ebu aso che won kwan mu saa ene achade afita pa ene abehu entoma opo afi so de ene ma hode pano ahodo na yetoto de mamai na se sika esu o mai botum nanso edu mema ne de ne so a obatia ne sala lata mwemwen ekire din senior man ekire mu sei ye no ne se na men na ye mema ye mum na ye wo ohu oba de wo kura ntemenwo ye ne bomode akekere nkwala de gumu yem na mo wo wie na mafra ba asasi so na chade ba na munguto maje aba ye no ne se na men o chem se ba ne sa na ema no mo ye sisi memmen waka se ekire mu se aba tan titu ne ma mo nyina mo nta memmen ye jefita dwumade memmen ne bi bo no ekon kan ye pa mafra ye de sua mu nyina da memmen bo ye ho moden abafa ba yele aba ma so ne da adenti ne da woda so a memmen mo nka ye sa o chem ba ne sa ha dwen ye pa ne sent waka se ekire mu se ema ne nta memmen na chi ne fie nya de memmen woda no so enya serenko o sanda de sre e de ato mani nyina nim se o sre mamma de nta memmen chi na mo fere hwem na ka memmen no nko a e na wo na wo ye e na abafa ntirima bi na wo so ne mbe wo na nem ya wonti be ma abafa ne hwe ne wo nko ahwe o chem se ba ne sa enko kan o same eti ensem hwere ni Samuel ofole bo atenim me fa sa akwenya we so abon abaso na djuma pa mo ye mo man Ghana eye ene eye Father's Day ye kase Father's Day a yen yakan kasa ye kan enna eja ye obi onyankopon bo ade nyina ewie no wode nyema nyina eja no including emma wo wiase nyina na ye de omu ja mema but no say ye di Mother's Day a ana say emma ne na eya na adoye a ye no bebrebe by say do mema dia ye ntimi nya adoye ma mema me sere say esu ni ban bi a mema kuta na enam so nti a adoye bedu so a omo yi omani hintayen me sere sa esu ni nyina no obi a enyai because to de bi a awofo ni bitumi si eti ase ye ka se ye hwe ye ma ana se isika to a awofo ni tumi ka se mpa to wapa de wanye sika bia me ana matete me mo rem na me di mo ye ni e ma e ba sa wo de adwemmoni atonkora ni tim o be nyini no na sa adwen ko na ne da fo mutim se papa no kwa de wo ye ko hwini enti be sere atumi ma me no mfo se ene Mother's Day de se ye ma na ntira anye adoye no ma nhwe ye a e bi fi ye ma na ye no muti no e ma kro ya na mo na mo wo ye mo akro na mo sa wale ye enti mi se abla ba nye na sa adoye no mo ye mo na ya je bia ma ye ha akaya na asenya atumbi ya ye abem enti me sere se ememma day a e ne day de se wo
wapa ayamfo so bia na sɛ wapa ho adwumɔde bi hyɛ utima gyae ni nyina afakyɛ na yɛ ɔno nso adɔyɛ efi sɛ ɔno na Nyankopɔn sɛ di wagya ɛne wo nani na wo nkwa na yɛ awale wasase so eto ka sɛ di obi ani no wanka sɛ monya adɔyɛ no kɔma mmanko a monyɛ ma mɛma no so nyɛ de encounter ti Dr. Magashi deɛ afutu a mede ma mɛma nyina ne sɛ mɛma na ɔmo nsɛm ɔden a ɔmo nhwɛ ma no mesɛ sɛ obi a ɛnhwɛ mma na wonnim deɛ ɔbɛhwɛ obi daakye nkɔla no wohwɛ wɔ mo na sɛ ɔmo nyina ɔmo nso bɛhwɛ wo ɛma wo sia yɛ dɛ ɛtutu na kwa mo no ana apostle Dr. Amagashi kasemo na ɔde adesrɛ ɛto amanyafo anim sɛ ɔsra wɔn mata ɔma yɛ timei samo pretumi a ɛne ɛkasa dɛ ɔmotakrama ɛsenewɔ ɛsogu ɔmbɛke kansam saa yɛbɛyɛ sei saa ɔkyerɛ ma moba pɛ na mo wura firi bɔhyɛ mo hyɛ Ghana fo ɔkyerɛ ma ɔma yɛ tim sese no emebon dodo na nya adwuma yɛ ntino srɛ mpanifo no sɛ manim yada ɔma ɔmo nan ɛma ɔmo tona bɔhyɛ wo dɔ mo hyɛ Ghana fo no mo nni so efiri sɛ ne yɛ kɔ enim Ghana fo ne ate papa yɛ nkɔ ne sa kan ne bio sɛ wo ba mo den abɛka nsɛm kyɛ ne to ba de ma na wanya yɛn so bɛte red card ɛde akyerɛ wɔ mra wo pretumi bio bɛsa fa saa kwenya we so aka kyerɛ nnuanum amanyɔfo nyinaa sɛ bɔhyɛ a mo hyɛ yɛ before sɛ yɛ bɛto aba no Ghana fo yɛ remfi yɛ mu bi wɔ no ma yɛ din yɛ de to fo yɛ hwɛ mu din na sɛ kɔba ne sɛ deɛ mo ka no sɛ mo anye ne yie na kɔba ne sɛ mo de yɛ adwene bedi agora ɔpani no kure ne sɛ yɛ te ɔman ni mu no ɛnyɛ obi na hwɛ yi but Ghana mu do a ɛno na yɛn so yɛ nya ahotɔ enti sɛ mo hyɛ bɔ sɛ mo bɛbie nnwuma ɛma Ghana mɛbu ne wo kuro ne mu temamfuo ɛnya ahotɔ na ɔma brabɔ no asesa na ɛnɛ obiara nso nse tumi akɔna no a ɔpani yɛtwɛn saa bɔhyɛ no nyinaa yɛde ne to fam yɛkɔ so kae mo sɛ ɛma mo wura mfi mu bɔhyɛ ɛfi sɛ Ghanafoɔ sɛ sɛ mmere a yɛwɔ mu yi deɛ obi ani da hɔ obi apɛ mpuntuo obi apɛ yɛdi obi apɛ ahotɔ nti mɛsɛ sɛ amanyɔfoɔ a yɛato aba ama mo obi ankae ho sɛ adwuma ntitiriw nti a yɛde ma mo no mobɛyɛ adwuma no bɛyɛ na anam so ɛma Ghanafoɔ nyinaa so ɛde abasobɔden ayɛ ama wo na mefa saa akonya we so sɛ wopɛ sɛ wohu adwuma a woyɛ sɛ adwuma no woyɛ ne yie a ɛdu baabi a yi wa so bra fam yɛyɛ grassroots no bra bɛtie na hwɛ deɛ ɛkɔ so saa nso na sɛ wompɛ sɛ wobɛtie deɛ a woyi wa so fi grassroots ho a ɛhɔ na yɛbɛkyerɛw sɛ abatoɔ no bɛdu a yɛbɛgya mɔhu sɛ sei na tie nti Ghanafoɔ deɛ yɛyɛ yɛwɔ fam no yɛne yɛka ɛne a wote yei ayɛ ɔpani Paul no yɛ chief executive officer ɛde ma Magashi Herbal and Spiritual Center na den de Dr. Apostle Samuel Amagashi na made boyɛ nsɛm training Samuel Ofoli Boateng ɛna de firi Asante Mountain mbɛsome ne nyina we so na yɛn kenka madwene kyerɛ ne bi mfa na wei efiri Dora ya Adwoa Agyei na odi free Dome Christian Village no wɔkyerɛ mu sɛ teacher ni wanya de kra wanya de ba kokra mpanifo mfa ne nto afiase na tena hwɛ ade a wompi ho na ɔsɛ nkyɛ akɛseɛ ɛkɔ de ama Sammy B na afi nso Dumso Levi na hwɛ life edi free Christian Village achemota we nso free Master Planner Junior Kentampo na ɔkyerɛ mu sɛ in fact MP besan babio pa MP besan babio matemeda se na big na ɔkyerɛ mu sɛ good afternoon ɔso a big na ɔhwɛ live edi free Michelle Camp ɔse good job yɛ da senior na we nso Emmanuel ɛyɛ ɔhene ba na because edina yɛ ɔhene ba nyako yɛ da se na ɔse ɔhwɛ live edi free Ashaman Diamond City na kaseme mo da pa sa no manam menim sɛ yɛ mia me wɔfa se Iman so dia mate Kofi Iman so dia mate pam ye kasebɔ ne nyina we so na yemu no kom se pon na nsa na ɛbɛsɔ so no Kofi Taylor boa me anya saa DJ Afiba obetumi ne manya manso na ɔne manso twe so ya ne mu odu nti no mpɛsɛ me ne bɛtwe manso kra Kofi waya kra de yanko yanim wei ɛya woda kɛseɛ ɛkɔ ɛdiama ɛse adua Doreen dodo abomla ne sɛ Adwoa cardiology me wafa si within the epantoma wo tutu akuapem na nne ensema ye kan kire onyanse yankopon onye okese pa oma odo ene ani gye ene yankopon nsem adom enya go ma yawon konkon ne mfiri soro ne mfiri konkon bra emra mehya woden na wonka wo pa afiri sɛ wo ya ba ya wo made moso ani papa na wo bɔ adwumade sɛ da biada wo betumi aya ma afoforo nso saka wo ma no nti ma ho fedua wo den de ɛsɛdua Doreen dodo abomla ne sɛ Adwoa cardiology wo tutu akuapem DJ Afiba the international DJ oyɛ adwuma ɛwɔ DLFM 106.9 ɛna ɔsɛ yɛmfa wo da kɛse wei yɛmfa ma wo Adwoa cardiology happy birthday enko ɛmfa ma wo wensi ɛkɔ ɛde ama wo wodin ɛde sister Elizabeth Asa sister Elizabeth Asa
na dodo afra wo se anti na anti na wa wo dente yankopon hira papa na ompege nanim emfa nkyere wo omfa mfra demo ekwa demo na ma wo ye nhira na wonye achade akese emfa ma my Ghana ne adesho ma my Ghana mu nyina mto so happy birthday go out to you Sister Elizabeth asa Adwoa Bloma ne se anti we everyone kasa wo sister ne dinde ya Linda praise eno se yemfa wo da kase we yemfa ema wo kase bone ye de asi emu semufo ne ye maze mebelantwe ne se mu ede ema yen the champion te de ko pie mu e wo Facebook no kase bono wonya bi ehweye na DJ Zigby eye senior technician chenchwa frinfu makase bono mu da hokro chen na kenkafo ye sin konwa besom wo no dia meje so eye takwade kodwekrom twabe we de hye konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene ehunso mponi menkra moden la Haji Abdul Twasonte mene mo wafa se Adwoa Agyei Sikapa na hoteden Dum Solevi ya kwen hwan na eba na Adwoa Silky akire mu hima enfifi mu hima radio mu ya santua enkacha hima Michael Jackson one hwan na eba sexy journalist Kwame Efum omoba no dwuma de be na eba na eda ben ene ye bnada ene ye freestyle Tuesday ento mba mbe secret bi apie ana sapepepe 21 kan no kra me secret happy 21 kan no kra me secret happy ayu ne wo secret wa me ka chan e dey secret me ka chan ta ma ka chere me se oya man se adwuma we identi one ne ile ni ja ye ni se ono wo kwa anadwo nti bi wo ha ewo man no abefiri nti obai na be ma foforo ne yele no eda catch you ma mo me kusia sika enti na betena se a secret bi e wo wi ase nyina one na pamfo ombe pa ho nyina ntoma ma Ghana fo nyina hu de ye kone de ye ba e wo dia wa show so enti na dwuma de ne mba ye de na radio no ho ane toye wana otoye ne mom na tena se a enya wo dia mesra ho ne wanfa nsan ka asa na betumi achi watum ye ma mo nyina mo ene tia adehye midimafo